Yeah, good evening, everybody. Also be out here. Meanwhile, what see me and Opavia and you married. Abarabo munsem, Sania Abarabo etie. Nia mini na asase so say. Mara wo brewo asase a yete so nipa da sane ehunu. Say nipa obre nti no o mmoa bi a obetim de aboaro me di asem we ka akosi ne sei hwe ena asase we a yete so yi nipa nya sika etro ne botuma na ne ye afiri ne ho abrabo a obonom sa kwan foforo bi ede ye chia ye besane atwa sa kwan no a ukita wiase mpempem a wontime mfa nto saa kware no na de areho wo mu se saa kware no so wo kompa woni bi da mpa so pa wontime nkra ro enne wiase sika ama ye di bone akese enne nipa osisi ni nua on check se nipa misisi ni no se nipa no benya na hoto na ne nua besu no ope ono sene ne life ye hwa asofofo na abraba bebu politicians abraba bebu a on check ni a oni sika de bio na ya na sometimes metabi same ho se na ye kai se sika ye pe no later no ye beja sika ne ho awu enti amra ye tiasi na wonu ya bi nka ubewu aja sa sika de wonu ya bi ho kire no a na waboa no ko kai wo se no matter how it is no sika na wo bre ape no obedrum rebi ni sika ni wo nti wonu ya na ne ho kire no how se omwa ni mfuru na ho kire ni nkakra enne wiase aware eye problem adwuma nkura problem enne be ma aware ba onam se aware no otichi ba ne te se akoa because for what ordinary kana ehwe no nebi ni bi wa adwuma na onya post kakra ne one ne wo adwuma no otichi ni te se onye nipa abrochira akra in particular ena abrochira binya one chance won life ma na ne ya fori se oye kwantu ni wa ko ha okasa how ope oye ne no ma how ope onuane na adofo momme yensua ade we se yenya wiase agapade nyina kra na no matter how it one day ye don sabe gobu a wontimi nkasabem ni a obra pay ni na beja ne ho enti yehunu de onni bi nipa bi ane ho ate na aya mom ye mwa ne mfurim na ono so nani nje kakra e wa asase a yete so enna sofofo kra ba wiase na ma wiase na se kra sofo betima da da bi abunu kwase abuo keke na akoji ni nuro na odi a capture ni nua no na aji ni nua ne musika ade a ni nua ne ope a ono oni se ontimi nye no ba odi hu bi fia ne panic beto nipa na brabo so na aji nipa ne musika and no bagana asofofo be Ghana be 5,000 but the whole world Ghana so ne ahokire wo the whole world Ghana ne wo problems mama papa mama ye hwe ye bra ye boyi na asase ye de ye beja ne ho akọ ba bia uti ane no bia chena wontia ho mpo biem nyame nsura bia